Me mo kwa benen so do ba Adom TV bedroom health tips eso na mame fast dama endpoint homeopathic clinic na daroma ene ade dwumade yi ebro nti yare bi e hawa dwen bora endpoint na on show fa no se personal doctor na bi e hawo nipadua mu kɔ na sha no so se prostate no mema no o check e de ama free o ba nso kono ko check hwesa wodi ni bi e kama infections hawa dwen ene endpoint enkasa cca friend 0244 867068 0244-867068. Bidi afia amankwa tamaklo enne na mi Adom menya me clinical nutritionist Dr. Benjamin Niako and our friend Dr. Mehenhama. Ojoso. Dog yemu akwaba. Joseph. Bia boko die. Boko. Na wachi osi e kasafa fruit eho. That's right. Fruits. Nti fruit no so said doso. Nti ka fruit a bonetofa efama me na fe yentoso. Yo, yaka fruit eduaba. Eduaba, duabia eso aba. Ese ye wona horo bebre nuaba de emse obi anim eduaba. Nti eduaba ne se ne siboa yapom den. Okay. Okay. Nti kwadu bofre anka yebekeke bia na wotwi mu yebebo bia so na afi waka de eye ewe nipadua mu ne bre yini nti se wabo no tofa de a kire yenkasa mfa anka eho ene. Okay. Yeah, we see for us say anka ye aduane a yedinu na wotwi mu pa. Adentra. Say anka kitane ma horo bebre. De dikan eyadro. Enuru ai wanka mu de yehusisia no 170. 170. Ene wanka ba ko bia obedimu. Wow. Nti se wudi anka da bia ebeden so obeyare. So obenya nuru mako 170 e woni pedua no. No bi ti se o adini de akese nti menka yare a ekon. Okay. Anka fight infections ahoro. Infections inside yare ahodo. Because of inone woman and especially vitamin C and so ascorbic acid. Na ankano boakoma nso ka ho if you say potassium ewomu, magnesium wom, iron wom, te boni pedua no dwumedi ahodo edi nyina. Enzyme production. Ni pedua no de enzymes na ye adwuma. Nti enura wanka no mu no eboa mani pedua no enzymes so de ye adwuma metabolic enzymes no etumi ye adwuma kama. And impo digestive enzymes and also etumi eye adwuma nti ye hia se edi anka de bia nyenko ye ne ye mofra nyina ye hia se edi anka obenya de bia no ka wani kura makoma be se 4 de ese odi ani ni akura nyina sa okwa brochira oni di wabra orange juice nsinchen nti bomoden se o so betimi achi bi onya ya betimi achi na wedi with your breakfast and as any time episode in anka very important a boy ye so ka ho ye ni no pigment bi wo so a ni me wan ka no mu bi no na eboa ma eye adwuma nti mpɛso ani be ye rough no be hu ade kama make sure say e bia bi di anka ye very good for bones nompe wo nompe mu yare titru mpenifo no any wo mu a ye wade bi dura kotodwen mu a ye frɛ no cartilage cartilage na tari pa area na fi amadompe no etwidompe na untumi nante very excruciating na ya papa anka arthritis no nti nompe mu ha anka aboa emma sa ade na ewe no etimi sanso efefe enwonwa yi papa nti yenhye no so sa na momodern se nti ehiama akokra ehiama abroa abrantie so phone number no eto ho kyenya me Adom a ye beto so 055 333 9915 055 333 9915 yeda say kyenya me Adom e besa to so Dr. Benjamin Niako na wotwi yedi nkomo afa fruits ehunuaba ene ensunsanso pa yedi a eboa ye we apomodin mu ene ne yakafa eye anka ho no meda endpoint homeopathic clinic ase na doroma ene de bro ya rebia hawa frɛ no 0244867068 adepache ene nkwa hoden wo ho a ebesehia